Chara for said the two when you know. Waka say any achemade, Opani Patrick and Dijan fee. Century Village, Ayanedia, and they were no energy median what Fadia seen in Nassau. Our bomb of Frey Hoka, and Fidia, or Modi Abbey, what better woman in an opening Nafa Hoka, Ama and they Bragoro, who say, Ashanti, Wabba Hoka, now they say, I'm Korean Munyam, any our phono, and any crew at Madity to end Munyam. Appiah make an assessment can know you don't the man people a man you call the quiet. About Tom Pessia, so Odin Makuma could finish yet June 9. Echo Dunum Sono, and Oja Cunano and the two Honomo. Now, at Chamadi Crayubamo, with any packetwa, Sabi or this shepherd couple womb, and what kind one would say a mamrani a money, a idea who here, a boama crunchy chair concaye, and none and they who are air cossy, said the other two money no sabre ya bra. Yade Maya ne etu mountain kronum na yama obia hu e Maya wo wotini atena wo mo so abu wo mo nsa emfa be mada wo ye mmabu na ye be ye wo mo Bragoro no eti mountain so na ye na ma yetu a e man panyimfo edi momome edidi akire na wo mo eto nwom edidi akire sane be ya ye nyina be kama eti ame no panyimfo na wo mo bonyo ya wa pini ya fe ni ya be
say ora say de mede to manim no samre afena adware no ebre no adura amamre ne amane mu no omode na ba asuo a ewo se omudwa amaya nan nyina ne wo ho no na omudwa wo mu ehuhuro wo mu hufi se ne be asuo no de wo mbeko na omo esa ehye abrabo foforo ase se na mede to manim no afei ene aduru ho no ma ni nyina ebe hya ase ko se ebewie na afei wo masade wo makọ na wo makọtena ase na amamre ne amane na satem eto a yefufuo ni ade ni nyina no omde nyina be ka wo ma no ede aka wo wo makọwra na enne sede ennemasi kowia sensa cha ni ntino sebe ye ncheda nye ni pete mu sa eti ahyeda de bibi agye ho kakra ebe bom maayoa no ho ban sanse adware de won madagya nyina eda so obi atimi egina ha bi enu nti sede abrewa anasa ba akọ adwaye a ye mpene ma no ho naso no sa bepepe na mu no hanom a ye do makọwra ho no ma wo mo ye amamre ne amane sede de ka de atomanim dada ne ye duru asuo na won mo ebedware emaya no na afei amamre ne amane ne ato aso de akọ anim na mimisa me maame ni eni nkomo maame akọ aba ya me de papa ye froze ya blame amaketoa ama ahana ya ba no e de pote ni ye be ne hase yo that was ahana ya ba ne de say edru time a ye godwale enkwala no ete wo mo na ye fili wo mo hu se obi a ho ye kama efi bia ne ne ho obi a nyinsan obi a so mo bada ti edwale wo mo na ya te wo mo ya de wo makọhye wo mo ni nyam wo apata na se okay ese edware no botae titu no zamo de te wo sa na mo sa ha no so mo sa hwe se obi a mfafuro obi a ngoda ti ha na edware ni nyina no we nyina hyehye mu a mo de hwe sa na tie unufu na no ne ahwe se ho na ye tuntum a na te se wa fafuro na ye no mla ene wadi se de Bragoro mla siti nti ya hwehwe bibia kama wadwae ho na bibia ne wadi ane ya bose ne ene age yenya de papa ne de abefi enti mla ne ba bia duro ene ho okay enti samre no se mo de o mu wram ne bia behwende bia obi nyima na se se nipa no ntimi ento aso bi ye be yi na sinchai wabu mla ne so amamle no wayi ne ho afi okay eba sa so twi bi wo ho ana se kwa basa enka ne tete wono kra de senke ko dwa bla ne sa ne dia na sakola no ya de sapon egu adwaye ho e wo nsuo nim ni ya jawa befie ti ade eche a ni ya yi mema mo makohwe se sapon wo ho a na chese munyina sapon e wo ho de a na munyina ma ye bone ye be kono na nka sapon ni ho nene no foles ne bi ni ho enti aja ya de sapon no edwale wo mo aya ne awofo no ni ya fi wo mo ahu se hemfo bia ni ma owufo bia ni ma ya se wo mo ho ati enu nti na ma ye koko dwale wo mo se muda mo hwe wo mu nufu na no no na di hu titiriu se obi afafuro anase obi awoa na mo de achi nipa no okay eti ebe ni se na omo ba mo do mo se akire eno so hye mu wo mo so ya kura wo mo se de de wo mu ko nsuo mu ejede wo so ya je wani amu ahu se ya nya ade no na se ya ko ne ekoturu na bibi wo mu de kwa ha ye okay no ma nje so nyina aye kwa obe se ensuo shawa wo fie ebura no nyina wo fie adan ne anya de fie ne ye de wo mu ko nsuo tinim se ensu tene no aye de wo mu ko mu akodwale wo mu no eno ne kire se ensuo no di wo ho adanse ensuo na aye bedwale wo mu no wo di wo ho adanse am wo hu se ade no eye no kore ena ye wo enti ne ade wo mu bensuo no ho nti wuju wanyo ho antum wo fi anfa no kore kwa so ama na se bibi wo ho a ensuo ne nso wa hu ye nipa de ye hu kula nyankopo hu wa ensuo ne nso wa hu okay ese we ye amamre ba ko a ehye Bragoro no mu kena ema ne wie peyo e wo ho endem amamre ni nyina we ne mu odene sa okay we ne mu odene emud na aye no ne adwale no ko dua kra sebe se ko nsuo ho na tie enti se wo koya de bi a e fata wo ho nso a ye do be ko ho ama nsuo nyame ene esoro ni asase nyina hu se wa de no edi mu enti ne ade mu ko nsuo eti efiri anoma na de na aka ye koto aso efiri hanom pe na se ye kwa
ya besa do ma he chile ya hunu bibi ade a ya ne beje pa ya besa do ma he chile ya akọbọ wo ma boso ya do ma kosisi enkonwa so ya bayele ho ya nkopọ ho ya to ho na chese ya je wo ma ni fefe fa momo so ho se ya ni wo mu hwamo ese aba wiye no wow ya ka de na chese ni je nkoa na ne chena de asa na nwom nkoa na ye gina mu a eti your brother say jare na ekoso ha no ehun nkomo ene ne botai titinti ene ene maami adi nkomo na enwum ba na mototo ne he yesi ekodwale bela dana ye ekodwale no tete ho no ni ye mfa bokiti ni ye mfa ehina ene ankole epom yensa na ni ye wisu ye konsuo mu akodwale wo mo no ye gba ankole ni dine se ye konsuo mu akodwale nti ekodwale bilo ankole ekodwabilo ankole ekodwabilo ankole ekodwabilo ankole ekodwabilo ankole janum na no ankore ekodwabra ye kra ni fi akonsuo ma kodwabla amokra ankore no ofie ama konsuo sanse ensuo wa ankore no mu ana ye gya no nja wo fi akra no okay bra bia gakra fam kwani ba mi ankore ye kodwabra na se ye kra ankore na yakọ ewuram akodwa no ade aba ye kodwaba ye kodwabilo ankole ye kodwabilo ankole ye kodwabilo anangume wodia wuyo anangume wodia wuyo ya kwasi wusibi nanso wayimi ama ya kwaka wo kan bio nanso wayimi ama ananguma wodia woya na ya kashe koduro ananguma wodia woye ya kwasi wo obi akodi konkonsa na mo ya miensen kwako ya gu ba akofo suwe wonsu ko obi kwako twon ho afiri ho sade asem no wanka bi kura ensu wom enti ano no eho nwom ne anangoma no ye ko kan ka bi ye ko se wo ko si bi aferi ya wo betwe ho afiri anangoma wo na aye wo de ka she kodu okay koma mi tie ume wo de wuyo anangume wo de wuyo ye ko si wusi bio na so wayimi ama ye ko ka wo ka bio na so wayimi ama anangoma wo de wo ye na ya ka she koduro anangume wo de wuyo anangume wo de wuyo ye ko si wusi bio na so wayimi ama ye ko ka wo ka bio na so wayimi ama anangoma wo de wo ye na ya ka she koduro awo na se enya sam ko tanwum na moto nyina ebi a won kyerase ene botaye a etechira etufuo na esa ehye sebre ye gusa wo nyansapo a de ekoso nyina no kopim so ebedwa wo mawie ye do mbekọ ne akoto aso de amamo no aha nyansapo kasa foji so ma me da ase pa eti amsia ye muso na ye nto aso na de ka ne ye fa enso muso
eni saa mamre no ene ebebu so a etoka ho ye ne besirisa wo ma no ansakwa na wo buria a ye bekata kata wo mani na etona ngasa no yama abedwafo itu mofra a egumuo no ebi akodibie ye wo meso ni muo no etetere wo sana so mu a oso bebe mu a ezu se bema ena obedi kaya obewu oba so asa etono ena wo se ye de akade di kan anu amamre no so a akosia ye mu sani ye omo eto na ukuku a amamre eni amane wenya bososo wenya nyame fufuro bi wenya Ashanti amamra eni amane a etinu efitete nananu ejaye nasase na bwabwa ko eti ewu a ye kanama dia so ha kaya ba mema nda na ka bisubira na ka mema so dwedwa wo mboso na ka wo so ba metete dumsa yaso ahade eta probofo no na ya na obi ye bi eti ma mema no ende ma ni nyina probofo de wo boye tipo ende sa ende keka muni na hade e ma no kwa na papa se odu pa yosu na wo ka ma kwa ma ya ko kra na pa ana eti na kwa na ye ka obi a yi na
Ya wo de na isi wa ni. Aya antumana ewo adaka no nyina. Ba ire akoko kufuya enku. Ya so ma se efu ni ya tra ma go de awate. Ayo na to kwanen. Ana nyambana. Abranjua onema ana isi wani no se de ya hyehyɛ no pɛpɛɛpɛ no entoma ɛwɔ etam no mu nyinaa wo faira ka ho mi ɛsɛ wo dia osua grade wo dia empuhwe esi wo nyinaa wo dia abranjua wa ko nso ne da no o machine nso na abra ɔtɔ a wo ɛkra ɛno tuna nana ɛhyɛ wɔ nyama ɛkesa ya mi sɔ bebree your friend never. I read a team so they are there. Because I could not get up. And who try as a son a tambour moon aya, not the awati. The machine is here. Yanu now, there. I will to be try a class here. Emma and Lebra Gui. Oh, my middle say, oh, and you might tell me, and you saw the day. Just say the fucker. It's not a say Ashanti ade. Ordinary Niemano at the airport. It was a cano of and the 200 Ghana cedis. 2 million Monfampa dropping. Now Monfam coffee. 80 Muria, Mumako, and now. I have my winner, Namafa, Samuno Marano, Kabi Vincana, Asana, Sister Abby. Now, I pay. You might not bury it. Moka would trip up on when the age now. More nine. It can be that one. I found it at the port of Personal. That is Appiah. When I'm in Famano. Where's you? Where's you? Because the free rock can stay. Near the giant, be a plan at me. Nana, Nakoda, Nana means strong. Also, I'm one thing. On be a pine to the neck.
Menu had to say, Pachoye. near Frosty. Abnenchwa. Abnenchwa, every Benedict I know, or Bemin, a shensium. Pacham, ni be be ancient. Sa. Pacham. Do your babunupa. Pacham. Wow. Every day kanya ubu nsa say na ho si ye wo na nhu ne say Musa so bunsa eyama oba na ho so talk kama wansuro nhu bi sa da na edi kan no Pacham slepa nti o ye dey kobo ho amane anase wo de hye ho kobo adamfo bi amane Pacham dey be mi din kan bo me maami amane okay ana maami ka say kire wo na maami ka chen say mebu mi nsa nti me hwe me ho ye nti bra so ye ka kire wo say ya pese ye do ekọ Bragoro no ne ye be goro bra no say na wo fa no me depa sa Pacham wan fere Pacham man fere wansuro Pacham obia so onamfo ni bia nka se meme nkoye ye abosomsom ukoye mmoa ne ade obia onti bisa obia nka bibia sa nkyere me be de obi kan bi kire me de okay na de ntina still what is asa na asa ode oya na be Pacham din kan ka kire me manage nti madam fo ne ka kire se kula meye fi se manage sa de na pa okay nti obekoso akora wo ho so kopem se nyankopɔ beto be ma bi di ama wo mpanyin fie mu no abɛware wo hu Pacham enne die enso hɔ a Pacham okay ugina say Pacham yina P5 wow mame now see for say Pacham de ama benyuado benyuado ne nanane ho mpɔtwe ye mfantinyi ana oh no kware nti enyima ama benyuado was auto nana Pacham Debbie Pacham papa ya fantini no ena omode so mi din so no wenyi wayezin wani ede pa me hwe wa mboa etu ni me ma say na ehia na Pacham ni be ma bi ehia ugidi Pacham o class prefect no one ni nya bibia Pacham Debbie boy no otemu dan na chi one Pacham Debbie okay nti onso Bragoro no say na onso ba ya afi wo ma meji tumu prekope na omso mbeta wachi amwaye no say na onso ofa no Pacham omusami se me Bragoro ma omono kula ensi na mka se me ti mani je ho se na mpese me ye bi na ma wo fo nso jitu mu na mka se ne meye ofi se mfa so ben na obenya de afiri mu enu nti wa mo ma no kula ensi wo ye se wo be Bragoro no eba sa menya ni munyam hye sa eba sa eba hye man munyam yesa ba sre ma ware enu okay minua ba no so minua no so akeka bi a wono so fi se de ebeboa no wonso te abosomsam ni bia na ba cho ni o mo ka be cha mi se ayi na me koye ni minja ba me da me ka se enu ye wonam fufu ana asese me na fufu okay nsema o mo ka kire wono no o mo te se wo mpanyin fie se ya o mre o mo nyoma nso be goro bra ni bi won ene nso wo be ye bo wanso se menye nyesa wow yebeko braso se wose nana no mbo modin na encheche no yekoso ewe yenkuro no mu because me hu se ni nyina aka wonti na amanne maaywa na ne awofo no binom empese wono beye me use we nso ne ade wose asofo no ebo ho dawre wa asodem sanse se yesi ye kristofo de a ene ne wose oba otena ne ho ase kopem se be ma be sre na ware ansan woni be ma ehia na enti wenye abosomsem se de ka no edie na hu ne se wudin de say Pacham de ya pinamai ya pinamai me ka so se ya play mine come say ya ne case na you sada me tell the first enti na me bisa obium no ya ujina say Pacham jina J1 okay ene ya me kasa ka abaya want me antnase amia nworo no bra esunsu aso bone a ebetimi anya wono so disadvantages ede bi na abeka de akire me Pacham de di kan meka kire se waye de di kan meka kire se wakofa mple wanyinsen ena afensu wonya warepa na bra baba tete apansam de toso nso enya ni munyam hye ema na wofo no ena de toso biemu nso no okwa wale kra na osa beba na chi wow na chese yese
abofra a wasi so a wo ba no wo betena se na udu bunsa du mpamfie so ye be goro bra enje sa eti wo wani agese ye be goro bra Bachan manage. okay nti wo ne be ma bia nhia anada obi anse wo penso da wo de no de ka no kore cheme be ma bia anse wo peda mu school mu honom ne ade nyina sa wow nti wonim bibia afa be ma ho Bachan dad. nti enne ya ye goro bra yi ewie na obi ba no so obeware wa mprimpin ya wa ye krado ana Bachan no de just ko hu na ofo. okay ede niema bi na ebra ye de mo ehye entete na se na mo bewura mu ne ye begoro mo bra encheche be bi ne ye de ma Bachan nchile no. Efa Bragoro for pennyfo na na se. efa wan kasa nananom mo ahemanom ne o maamenom ne mpanyimfo a edi akoten wo Bragoro mu no edi ensem bi ne ya ka kire mo a ye de kire mo Dedi kan no muka kire se one obi bu ya be ma me yentie ye yenso ebema ye ho ate ama ni monyam sha bakulu ni eno muka kire yentie ye nya akukuduro se ebeye okay na say ye di ka hye mo nkran wo de mo dada a chese ya mamo nti wonso wukura mu adesua so te say ebre a o mo teye se migidi se ehye ase ache ni nyina nam da so school mu se mo beyo no say na nkura no o mo kam o mo ba mo nchen ensem be sa na wotiti bi wo school mu ensem de no mututu bi gu yasu se wo ya akura na se ukoglo bla ena afan kwesi wabla bonye ye especially me na fofo no mke kan ensem bi ehu hia kile me enso ne nyina me bu mani gu so ede nti na obu wani gu so every say me nti o ma asem o mo fele se ebe yi o mu no fo ato so me nso me mfele ti na me nti o mo wow au free say edwumadie ya udi ebeboa wo suro bi anim nti wobu nsade but enti yenko na yenua baba ko a wono so aka utwato no me no wono so enkoko wiwi ababa now say frozen Pacho didi ya usia na mu nyina no ma wofo ne abrofo no wo problem ana ana se mo de abrofo din na tetete yes sir mo de atete wo oh okay eye pa esanse eye wo akamem Ashanti mem titiru amansie fo ne bosomtwefo ye nyine ni paketo a na ewe apatra ne nkase no ye fa ne se eye samu ye ni nyina defra nti asuomfo ye ni pato asa do ani kire be kwa nso ane se amansie premier mu nyina me wo fa ase no ne nananom sanse me free ja chi free pram so me wo fa ene pram so hene nti na se eno no mami misaw ebre di kan a moja no na eye o se den na eba de di kan ya me hu moja na mata meniti na me hu so moja ya mata se mami yam sheshe mami ko busa mami ka jam se babe ente mami sunye paye afede na ka jam se maya oba se medroom mpeni fie so ti o mami so wie na okrokro me na o carry na chairman ma mani je wow na ye se edi ka no wa no si ya na mami se ne owu bewu ye ne wa kometu yo na mami so yesa e di hunahunu akakra won agro ni bia no asa na akiri wo twe wadresi so se waduru mpanyin fie so wabu nsa se oba eye wo se na wanyemana fashion sana me de me na mfa be mada enti na de enti na yo sa na be second Mary be waje nkwa no ne yakune ne oh fashion me de me sada no na me mensusu da se moja betu omuka bia de minjindi sidano le baye na ejama yam sheshe me kwada bia na mabohu ti abaza na so kache mama gazem babe wuno eno grandpa no me yesa mesa ko busa me nana so amuso me babe wu ene me twe azu me ye me from so se da bia ye kasa ase wona na ho ase ko bisa mama ase wo yanka akọ na ho straight na ko bisa wo fa ya obi mu ana
bi no maya no maya se yo ya ne sade no ofa bi mu first day ne day anya me ya okay second day ne Thursday and start say me ya okay nti wan na de sa Bragoro no adwen ne by idea no Pacho ya me nana onana na onana ka se ne obami agoro bra no o ma me ka se Mama de ode beto nanim aka say your bedroom one papa bedroom Emma on papa kwadroom omuwie de beto me nana say omate okay na se o ma nche da antwe da re ampusupusu omutibi na o mate na wo so te ne sei me de me nana be ka kire me say mama ya me papa ne bisam say mama ya say na aba obeye me ka say dan patch I manage some ka say I okay na se wo so ade a wahu se wahu bi da se ya ye bi afi etwa mu oni mfie bebre etwa mu no wo de wani ehu bi nya sa na se waboa wo ho asie tete se nyame ya adom na wo so duru so a wo be ye de ahye wo nananom na abusua na nmunyam nya sa tie na wo be ye de ahye wo manmunyam na de ahye wo ho anunyam enya sa ma me mfa so ba ko a wo firi se wo benya e de afirim me de mfa so me na fun se e ba ma me ndi be ma odey nimdi okay abrabapa na enije ni nyina ye bia because ene no wani beje ye be fa wa hye kire se wo hema na ni nyina ye enije ni bia se aboa wan po na ka aponja na wo se be kada kwa mo wo be de nipa kon ho abeso apakan ye beso na pakan ne de nako ene ye be ye obi ye de wo be hye kire kwabrane ne de wako esuom akodwa ye wi esa de waba ene ade eto no ne ade ye be fufudi ama onkusua be moko ne ade nyina akyede ni nyina beba e wo no akyede ndia wo ya munhwe ne ye mfa mankwada yi de e wo se ye sika amudisi amumfansie mu mama amunkoyusu enchanse nom ne ntoma no ne ade munkopa mumfamfra nkwa yi na mumfangu wo mho na da ache wo so mfanye wo mo nema mne kura ma me ne mambe enkonkowie awo oti nsem a onananom edi tutu dwa yi sei ena wankasa se owufo ohun asiaye o ese ensem a enkwala na kana metiye no amma mitirim ayem du mani agye mitirim efise enkwala no pese o mo hye yen awofo na nimunyam na yensu yese wo mu bie okay le kura ye sorry afutuo be na wo de be ma adasa ni titiriu mabunu a ene wono mo fefe ede eba yo afutuo amede be ma emabunu aya afi na wo mo ba ene se mesre Ghana mem ha nyina titiriu ema aya no emema ne de wo mo de ye nworo mbra so saba ense wusi so na sa wo hwe na se be ma bi be daada wa sell life ebi kura mpo a onwale wono wo ya obeja wasi ho eti misrama ya no so muntie saase American wo bi asisu a tie wawofo no masem e ba se Bragoro bra enya bosomsem enye hu enye bibi animonyam hye na wakwala no ye hye wo ne bi aka wawofo ene ukuro no eti bi pese Ghana ha se wo bia ka ebenya enka ba ya bia wosisu a awosanka ya goro na maame no papa wo munya animonyam hye ewo Asante memu ha se yi nananom binom te se mukure die akyeremade ene ro akese die nananom ewo mechom so anuma sorry nananom binom a ere ye afisa amamre we ye nkuro mu ni ade no wunya akwanya nka den na wo besere mo den na nka abeka che nananom yo me nua bema ni ya me pesa me ka kire mo ma so tene se emakuro no ani bie efisa wa akese tamana ye ni Bragoro no na ye ni nhyiamu ebra nananom tena ase ni DC tena ase ka o madwen bom se pese ye na fashe no ade ye de hye ase ye Bragoro ene ye de hye ase e free sa abre no ya so Bragoro mu sa besi enne ya ewo mu ye da so ginam efisi enim se e ya de pa animonyam enso ma wa kese man no enkan se ye goro bra wi na se ubie TV a woma ya wo mo wachiche omunim wono wo bo anu atwefo no afro anti ale se mo promo na mo goro bra yesnya ne aye ni monyam sama kuro no ene wakese man no eti e besre titi wakese fo nkwala ye besre mo se sa eni monyam na ya so mu no ni asase no
yɛsrɛ mo ada mama yɛnkuta mu a ne yɛmfa nkɔ awie pa sɛ bɛyɛ yɛhia bibi wɔ aboafo bi hɔ a ɛnam yɛdwumadie nti ɔmo so bɛba no maba bɛboa yɛn bɛda mo ase me ma me awie ni nyina aka enti me nso ma awie ni nyina aka yɛdi si na yɛsrɛ awofo no binom a mama enipa binom ɛbɔ mo nso sɛ ɛyɛ abosomsɛm ne saa nneɛma no sɛ bi mogyatwa biara ni hɔ a ɛwɔ saa deɛ wi mu obiara ni hɔ ɔkɔkoto kɔmfo bi anim egu sedeɛ ansa na yakɔgoro bra ɛyɛ amamre na ntete a mokɔ aso dem a yɛka kyerɛ wo sɛ ɔbaa kora ho sie sɛ die Kristo yɛdi na chie no na kora ho sie twɛn sɛ bɛma bɛbɛ fie bɛyɛ wo ho ade no ɛyɛ saa ntete na bia ɛne yɛkyerɛ tu nkwadaa ne fo na we ne de enti sɛ aso dem kora de no we de obewie no wo sɛ nyamfaso firim ɛyɛ akyɛde nom ɛne enmunyam hye bibra ɛsa ɛkɔde ma wo ti mɛsɛ uma yɛmfa saa enkenya no ɛne awokeka ne nwuram na yɛnkyerɛkyerɛ ne yie na yɛnkuram ne yɛnsa mpagya no na ɛmra soro ɛmfa ma asanteman ɛne Ghana nyina na ama mabunu no nso ɛwɔ mu no nso no atimi anya bra papa bi abɔ midi ɛne abusua pani owusu aduomi nemu marefi sɛ obe subscribe obe share no one like na ade agye nkyerɛ nso ɛde ato ase de ama mesa yɛbɔ nyina mu ɛne hwa wagye kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie firimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kora wo nye yie bio tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Wadawro mountuma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de